Ghanafoɔ ɛyɛ mo somfoɔ Ɔbɔɔ Randy na ɛkasa. Deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ mo ara ne sɛ, ɛyɛ lockdown no, polisifoɔ ne sogyasfoɔ wɔ abɔnten a wɔrehwɛ sɛ ebia wo a wobɛyɛ asoɔden no na mmara ɛɛ aban de mmara no adi. Mesrɛ mo, wo a wowɔ fie, panin o, akwadaa o, maame no, mo a mo mma no so wɔyɛ a na wɔayi wɔn ho apue no, mommɔ mmɔden sɛ mobɛhwɛ wɔn so yie. Momma wɔn mpue, efisɛ polisifoɔ kye wɔn a, ɛnyɛ wo akoa no na yɛakye no. Asɛm no ba a, ɛde bɛfra wo nso. Yɛsrɛ mo sɛ monhwɛ mo ho yie. Ɛna yareɛ no a aba no nso, sɛ wopue abɔnten mpo a, woba a, worɔ w'atadeɛ no sɛn awia mu na awia mmɔ mu nku mmoa no. Na wo nso, fa sɛtelaesa fefa wo nsa, hand fertilizer fefa wo nsa. Wowie nso a, bɔ ɛɛ hwɛ sɛ wo ba no, ɔrepue akɔ abɔnten a, ɔba a, ma no ndware na ɔnworɔ n'ataade no na srɛsrɛ no na ma no hand fertilizer no bi mfa mfa ne nsa. Ebi nso a, nipa no a wonim sɛ ɔntumi mpue nkɔ mma no, ebi a na wapue ne n'adamfo bi akɔdi nhyiamu anaa agorɔ anaasɛ ne n'adamfo bi akɔhyia, ebia na n'adamfo no wɔ yareɛ mu. Ɔde ama nipa korɔ no. Ɔbaa ofie a, ɛyɛɛ sɛ wo ne no te fie nti, wonkae sɛ ebia ɔde fertilizer no bi bɛfa ne nsa anaasɛ wobɛma no ahohoro ne nsa ansa na wadidi. Na ne ne mmienu asan ahyia adidi. Ɛnyɛ saa, ɛyɛ saa so a, ɛyɛ yareɛ no, wobɛnya bi. Adeɛ baako a mepɛ sɛ meka kyerɛ mo sɛ, Ɛyɛ Covid 19 a ɔmanfoɔ nyinaa frɛ no Corona Virus. Yɛsrɛ mo, mommɔ mo ho mmɔden sɛdeɛ yareɛ no, ebi nni. Monhwɛ Kells Film TV na yɛde nneɛma pa brɛ mo. Mewɔ m'adamfo bi hɔ a yɛfrɛ no Shagali, etire bɔ nkɔ so. Ɔno nso so ɔde biribi brɛ mo. Mo a mo som bo Shagali nie, original Shaga, okay. Um, pɛ sɛ meka biribi fa coronavirus which is COVID-19. Abusuafoɔ, Yɛsrɛ mo sɛ wokɔdi agorɔ baabi a wode hand sanitizer yi bi bɛfa wo nsa. Wonni bi a, agya, yɛ ahiafoɔ yi, yɛpɛ nsumaburoo fa mfa yɛn nsa. Ɔse wash your hands under running water, nsuo a ɛkɔ amirika ase na de ahoro nsa. Wei yɛ Kelfom TV, yes, Kelfom TV. Yɛsrɛ mo, mo subscribe na mo nhyɛ ma obi bia no yɛde nneɛma pa gu so brɛ mo. Kelfom nneɛma pa nko Under ara. running water, running water no, under no yɛ nsuo no ase. Nti ɛpo a nipa korɔ no nto ne ho nwura nsuo no ase na ɛnkɔhoro ne nsa nsa mfie a. Under running water, ɛpo ɛkɔ ɛtae hɔ ɛyɛ stable. Mpabokyɛ me nua wei ɛyɛ wo ne tiri bɔ fam nti ɔyɛ biribi a momfa nkyɛ no. Wei yɛ Kelfom TV, Kelfom TV, Kelfom TV. Mo subscribe na mo nhyɛ yɛda mo ase bebree. Okay I would like to say shout outs to my mom, my dad, my loved ones, wɔn a wɔwɔ amanɔne ne me classmates foɔ nyinaa, Eduman students foɔ nso nyinaa, shout outs to you all and keep on watching Kells Films. Ɛyɛ yie paa, dɛn nti na wode mede phone ma no ɛmmerɛ? Ɛyɛ asɛm o. Abo. Ah, ame. Hey, biribiara ne biribiara so sɛn ɔno ara mu. Asɛm o. Dɛn te sɛ? Ɔno de me kɔ nhyɛ me kɔ saa. Adɛn? Anyɛ adwuma a me bra de di me no, me maame. Maame yare me kɔ me bra wɔ ase me kyena ɔmfii me. Yɛ bu asi ama. Ae, me kɔ no kɔ gye sika koraa na deɛ me bra kyɛ sɛ me sesa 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 ma me ho a me nte aseɛ. Ade Saa ne yere na wakɔ wakɔ ware nnansa ama. Ayi ama Lester no. Mo. Me kɔ ase na ke me sesa kyinkyin kyinkyin ne ho ɛwɔ fɛ ɔno. Na sɛ Ne sɛ. ɔhu me koraa deɛ ɛnyɛ ɔne m'ani koraa Ɔne na ɛma ne nhwɛ ho. Hey, mesi me maame yare, ɔyare kɔdaa hospital. Ɔsoma no kyerɛ me kyerɛ me sɛ, maame yare da emergency. Ɔka kyerɛ me sɛ, ɛnne praise the Lord. Ɔyare da hɔ deɛ ɛnne ɔnyare da hɔ. Na mesi brɛ nti sɛnsɛn na woka akyerɛ me. Wo maame yare no, ti bɛ sɛ wotwɛn ara na maame owu anaasɛ sɛ. Ɔno asɛm yɛ. Bɛhwɛ. Ɛnneɛ. Me brɛ ɛburo bɛ na wamfa ammɔ me ɔbo me spare piaa bi. Aboterɛ. Wohu sɛ mo ba ha biara ɔno amu ohu me akyɛ metu kwan kakra so ɔho mebɛduru nnora anwummerɛ ɛna ɛnɛ mese megye megye mframa kakra ɔma brɛ mekɔdi bɛyɛ week ɛwɔ ɛyi me baabi a meyɛ bi me business sɛ metu gold ne ade nti galamsey adwuma no ana mekɔhwɛ wɔn ne ade nti afei na maba so ɔho. Me ne no bɛkasa. Me ara mɛba hɔ na me ne Yɛboasia ama abɛkasa. Sɛ wo ne wo nua no sɛ wontumi nto wo nsono mu nkɔfa obi nsono. Nti ɛwɔ sɛ me ne no bɛtena ase na yɛkasa. Me ara na m'adamfo no, me ne no startee a, nti na wo nso wohu kwan a wode bɛto m'anim no. Ɔno nso deɛ meka asɛm kyerɛ no a, ɔtie. Ebia na wobɛtie. Me bra paa mekɔ ageege ageege paa hwɛ bɛ na manhwɛ me bra hwɛ bɛ paa na me manhwɛ me bra ɛnɛ me ma ba fam na wowɔ nyɛ sika kyɛ sɛ woyi me to twene kyɛ sɛ wokɔ wɔle saa wɔ ba no na meka no meka kyerɛ me maame sɛ maame ɔbɛyɛ bɛ me bra ɛkɔ so ne mempene so me maame sɛ o gyaa no gyaa no gyaa no ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛsesa kyɛ sɛ Oh, deɛ papa no so ne no ne se ɔyɛ biribi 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 mhm. sɛn. Ɛkyerɛ suyɛ o, ɛkyerɛ me ɛwɔ me m'ani so. Na sɛ bɔgɛ nyɛ soan. Suyɛ. Ɔpa kyerɛ sɛ ɔmfiw no. Kyerɛ sɛ ɔno na wɔne me blɛ nti ɔne me bla no ɛɛbɔ abusua. Kyerɛ sɛ me bla no ɛho gya te yɛ. Ɔho gya te yɛ yɛ abusua. Ewiase obiara ni obetumi atɔ. Bla me se wonni wɔ ɛnɛ yɛ na se na wobɔ wonni wɔ. Mena meka sɛ Mesi me ne me brɛ me ne n'adamfo baako bi so koraa na ɛkɔɔ hɔ. Ɔkɔ ɔkɔ koraa bɛtoo saa asɛm. Okusie tie ɔno deɛ me na me ne ne ɛhyɛ ideas me me ka asɛm a ɔtie ewiase obiara nni hɔ a ɔbɛtumi ato nsono agu akɔfa obi nsono agu yam ɛnyɛ yie da wotwe mu tan a mogya deɛ de mogya ka wakoma to yam me ne ne bɛkasa ɛkwan korɔ sɛ ɔhwɛ mu biara na na mmoa bi a wɔ sɛ ɔhwɛ mu biara sɛ ɔhwɛ wo. Ɔnka da bi o. Daakye bi wankae nso ɔbɛkae afiri o. Daakye bi ɔbɛta me boɔ de aba abɛkyerɛ me o. Okusie hwɛ me maba yi mɛ solve problem no na biribiara deda din why. Deɛ waka no mate mefiri a mma me ɔyare da hwee nti gye sɛ me afu ase kora kɔ noa aduane Mate mɛba hɔ mɛba hɔ wohu sɛ metu kwan mebɛɛ ni why nti mɛba hɔ wode fa wakoma to yam me me kwan a mebɛfa so ne no akasa wate. Mate. Wokɔyɛ asɛm awe gyata no. Oh, ɔno deɛ, ɔno na me ɛnam me so ɛna ɔde nyaa wɔ baa no. Ɔware ne nyinaa me me ma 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 no ɛnni dwom a ɔno sɛ me meka asɛm a ɛyɛ fan a. So onya ɔbaa no korɔ nti ɔde ne bɛkyerɛ me sɛ ɛyɛ na me so ɛyɛ. Na na menim sɛ ɔbaa bɛtena abusuafoɔ kɔn so sei. Tu deɛ ka wakoma to yam. Mɛba na me ne no abɛkasa. Why? Okay, okay. Megye mframa kakra tie bi koraa anwummerɛ mɛba hɔ. Ee, okusie no no. Odwan dada webrɛ no no. Odwan dada webrɛ. Wɔden. Ɛyɛ asɛm o. Yɛ bu asi ama. Asɛm bi na mate na mepɛ sɛ mebisa. Saa sɛ mehu wo akyɛ. Mm, mewɔ adwuma yi. Ɛkɔ a. Mm. Night night me ba na mabɛda. Akɔhyɛ mu a. Mm, Anka mekɔɔ base, mekɔɛ koraa krabo mmiɛnsa pɛ na metumi nom yɛ. Nka wobɛpɛ me. Mmiɛnsa pɛ na metumi nom. Nka wobɛtumi wobɛpɛ me. Maa na fema no. Wobɛpɛ me. Great master. Wobɛpɛ me. Na Okusi aka asɛm bi akyerɛ me. Me nua Okusi. Wo nua Okusi. In fact, Nana, wonim sɛ me na ɔdi. Adɛn na Okusi wɔtɔn me saa? Ɔntɔn Nana ɔntɔn. Wokasa na. Na me ne me nua me no na anya. Ɛwɔ sɛ ɔde kɔsi me yɔnko brɛboɔ so. So nim de sɛ meyɛ abɛyɛ adwuma. Munya asɛm aa police station na mobɛba. Wɔse sɛ? Ɔse wo maame yare da hɔ kɔhwɛ no a wosɛ la. Yɛsɛ wo maame yare gidigidigidi kɔhwɛ no a wosɛ la. Na wama ɔbaa ɛhyehyɛ mbra ama wo. Ɛno koraa na ɛtwa ne nsuo mu no. But wonim sɛ asɛm deɛ wote a ɛne sɛ wogyina faako. Me ne wo a start from school aa ɛndɛ mɛbɛdi police. Hwɛ wo so woasi wo dan awie a hwɛ adwuma a sisi a woyɛ. Nti metee na mese mm Okusie woyɛ sure ɔse mepɛ a mebisa wo nti na mefrɛ wo pɛ sɛ mehu metie wo so wo side of the story sɛ yɛ ampa sɛ wo maame yare da hɔ a because me ankasa a me ne wo kasa mayɛ investigation dada nti metie wo so w'ani ho asɛm na mede aka me deɛ no na mehu deɛ mɛyɛ. Hmm. Ɛte saa. Ah, me maame deɛ nyɛ adeɛ a mɛtumi na asi hɔ nnɛ atumi na asi hɔ kyena. Na na nkasa. Ah! Ndo sɛ me maame wu koraa mensi hɔ da. Ɛkɔpɛ me maame ne funu sei. Asɛm bɛ na okay. Tie me yɔnko no. Ewiase sɛ biribi ankɔka papa a ɛnyɛ gegerɛ. Waa mɛpusu no no mu anka wonte ne kankan. Enti wo na wabɛbusa na me so mekyerɛ na menyɛ m'adwene sɛ me mɛka. Me maame ayɛ adeɛ ama no ayɛ me ya. Ka kyɛ ne mu, kyɛ ne mu. Wobɛbisa me sɛ me me nuabaa no? Hwɛ, ɔte he? Mebɛpa w'aso mu. Woni baabi a ɔte? Ha? Hwɛ, wo laalaa no a wɔka kyerɛ me no, the same thing. Hwɛ, ma menka asɛm kyerɛ wo. Nkurɔfoɔ yere mu no a woayɛ w'adwene sɛ wodi wɔn akyi no, woanhwɛ yɛ obi bɛku wo. Woanhwɛ yie a obi bɛku wo. Wonim sɛ ɛyɛ girl no a wodi n'akyi no, ɔyɛ ɔbaa warefoɔ. Ɛna akora yi a ɔte efie hɔ saa bɛpɛ no. Ha? Maka sɛ mepɛ wo. Dabi na wo ne ne nam mo ne ne ɛde me kyiri kura no. Wo kyerɛ ne laalaa bi. Wo kyerɛ ne laalaa bi. Ha? Wosɔre a nkurɔfoɔ yere mo ɛna wosi wɔn akyi. Ɔyɛ wo dɛn? Mesɔre meka kyerɛ maame sɛ maa fa me tu kwan fa me tu kwan fa me tu kwan. Meka yɛ a me maame amfa ma antu. Na adeɛ anyɛ bia fa me kɔ kuro yɛ wɔn abu atopɛ abu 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 South Africa. Fa me kɔ South Africa na menkɔ sua atopɛbuo. Me maame amfa ma ankɔ. Anyɛ biara nka wo deɛ fa me kɔ ɛfrɛ ne sɛn India. India mu sɛ deɛ ɛsi sa kyɛkɛkyɛk nkyan kyɛkɛkyɛk nkyan me maame kyɛkɛkyɛk nkyan nkyan me maame amfa ma anyɛ den ankɔ. Na wo deɛ anyɛ biara koraa deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa koraa ka wo deɛ ma nka fa me kɔ ɛfrɛ ne sɛn Libya. Na menkɔyɛ hustler work na menya sika me maame amfa ma ankɔ. Ɛno deɛ sɛ nkɔda ma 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 ka m'asɛm ayɛ dɛ awie. Afei nso so na deɛ eku me koraa ne sɛ me maame ma mɛbɛ wiase o maame de me ti ne di kan yɛ den ɛbaayɛ. Wa asɛm a wa wo kɛn. Dabi dabi meka kyerɛ me me maame meka kyerɛ sɛ ɔma me fa me nan ɛna ɛmmra. Wo ni case. Me maame ma me fa me nan amma me de me nsa ɛba ɔsɛ ma me nfa me nsa nyɛ de ɛmma. Eti maame ne me wo ɛne me wɔ na wo yam. Ansa. Ɔne me ko wɔ na wo yam. Ɛna me maame maa mede me ti yɛɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Enti kyerɛ sɛ meso me ti bɔne ɛna mede nam. Ɛna saa girl no a wodi n'akyi no meka kyerɛ wo sɛ obiara ntumi nka nkyerɛ wo a ɔwɔ kunu girl no ɔwɔ kunu ɛnyɛ ɔhwe no no ɔgyegye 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 bɛrima no a na ɔde abrɛ no wadi wakɔ prison aba lalai na ɛmɔ yɛde kyew no obi bɛto wɔ ne dɛm a wodi ɔbaa akyi ama ɔpae ɔkorɔmfo a yɛkye wo de kɔtoo mu no, wokɔbaeɛ no, still na nkurɔfoɔ yere mo ɛna wayɛ w'adwene sɛ wo deɛ wobɛsi wɔn akyi. Dabi deɛ ɔyɛ ne na ɛnyɛ deɛ woyɛ ne na ɛnyɛ wonim sɛ ɛnyɛ me no nya na ɛte awia akora no a wodi n'akyi no mepɛ sɛ mema woyɛ aware sɛ akora no ɔwɔ kunu girl no ama yɛsi no ɔwɔ kunu Nneɛma bi wɔ hɔ a gyae. Ɔne wo kɔ ɛhe na ɔne wo kɔ? Wo ne ne nkɔ san. Mese wo ne ne nkɔ. Me ma wo kyerɛ no. Me ma wo kyerɛ no. Ebegyina ha. Saa lala de atwam. Ɛdwɔnfo na ɛsa dɛm nso yɛ guy. Mate, wo didi me matem. Me ni watem sɛ ɛdwɔnfo na ɛba wonyɛ dwɔn. Wonyɛ dwɔn nukwa so yɛ saa deɛ no. Wosu hwɛ yie. Wohwɛ nipa wo a wo maame bɛ wo bi ade wo ti bɛbɛ biara wo maame akɛse wo so ti bɔne ɛna ade nam asɛm bɛ na meka sɛ na me a mede me ti baa na me so na ɛnda meyɛ polisi no me so me so me so me so ti bɔne ɛne ɛsɛ na ebi a maame na ano na wode wo ti baa yi ɛna wonyɛ wotumi si wo dan ɛnti me a bi tietietie me a me mmɔden bɔ me a me mmɔden bɔ ɛna manya baabi asie nti ɔno nso ɔso ayɛ asɛm mada asɛm mada asɛm maame a ɔno nso mmɔ ne ho mmɔden Ɔmmɔ ne ho mmɔden. Na ɔnsɔre mfi yadeɛ mpa no so. Na ɔnsɔre mfi yadeɛ mpa so. Wo maame wonim sɛ ɔpɛ ɔbɔne anka wa ɔnyem wo na anka ɔyi wo gui nka ɔyi wo gui ah nka ɔyi wo gui oh mɛ tie mi ɛnyɛ saa onyɔnko brɛbɔ ne no nya abotere mo akoma mbra fam eh wo maame woyi eh wokɔ soro kyinkyini antwa ɔyɛ wo maame na ɛne anka wawu so ɛ still ɔyɛ wo maame ah Mɛmbɔ no mɛmwish wo mother sɛ ɔnwu dabi ɔyare wonim deɛ waka waka no koraa kyerɛ me me mekɔ wo maame hɔ ndra the condition a mekɔtɔ wo maame wɔ mu nana ɛnyɛ koraa ɔpɛ ne bɛ n'anim ɔpɛ no agya ne nan abɔ no to oh ɛyɛ a mɛnka saa awurade meka sɛ bɛka sɛ bi akɔ ne nan agya ne nan agu no mɛnka saa wo maame wo ne ne yɛ no di no nwinwin ayɛ sɛ ɔyɛ bonsam eh condition a mekɔtɔ wo maame wɔ nana ɛnyɛ Sɛ la bɔ ɛdwɔnfoɔ na yɛ wonyɛ dwɔn woka sɛ ɔyɛ saa Ɔwo challenge ɔn. Sɛ hɔ na challenge. Na mi yɛ last time na anyɛ ɔfrɛ ɔn. Na na wo so nti me bla ɔhwɛ yɛ. Wato me ne me maame. Adɛn? Me bla yele wo pɛ no. Adɛn? Bɔne bɛ. Me pɛ ɔbla yɛ. Hwɛ. Na mpɛ na nkɔ bɛka. Wodi nya ɔn. Na mi yɛ last time kwa no. Ɛyɛ Jeff kora. Me ma si ma bu aso. Bɔbɔ me ma so. Hwɛ. Ah. Wɛka wɔ two times o. Dabi no ɔmo Wɛka wɔ two times. Ɛ o bla o Na bla. mi kyerɛ ɔmo ne gɛni gɛni. So ɔne gɛɛ no. Ɔne gɛɛ no ɔsunsun sunsun gɛɛ no. Mi bisa na asɛm mi nya no no. Wo nua no no ɔmaame ba wotɔ so sɛ saa na ka wobɛyɛ bi wɔ ha sisi a. Ɛnyɛ na mepɛ no ɔna pɛ me. Ɔn sɛ meyɛ guy wada aseɛ. Meyɛ guy mo na ma sesa kola nso ama na fata me. Ɛnyɛ patɔ ho me ka kyerɛ wo patɔ ho ka kyerɛ wo. Sinema ba wo hwɛ yie. Wa hwɛ yie street wo ba mu na bɛyɛ saa. Wotumi wɔ ha deɛ mɛyɛ wo Wotumi sisi nya ano hwee ate. sinema wala Sɛ wotumi a deɛ mɛyɛ wo. Wala wotumi nya hwee. Wode obi yere obi yere akyi ne yɛka kyerɛ wo sɛ gyae a wonyae. Ha? Ee gyae Wo pa ma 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 nso mu. Wosɔ mu ɔnyɛ ɔdɛn? Wosɔ mu ɔnyɛ ɔdɛn? Na ɔdeɛ kahyɛn kodu. Kahyɛn kodu. Wate? Saa. Mate. Ɛdeɛ gya obi yere ɛdi ɛdi akyi. Obi yere a odi n'akyi no gya n'akyi. Moyɛ dwɔn nti a monya bi ni nti ɛba sukuu Saa. Saa. Okay. Kahyɛn kodu bɛmɛ su. Wate? Wobɛmi ako ana? Wobɛmi ako ana? Ɛsɛ wobɛmi ako ana? Ti yɛn ko. Yɛn ko ana? Wo deɛ yɛn ko a wo deɛ yɛn ko so mu yɛn ko. Damn you sausage. Hwɛ. Meka kyerɛ wo. Hwɛ na saa mmeranteɛ wom na wɔn nenam ha bankyere bankyere no woanni wɔn akyi. Wɔka sɛ ɔde wo kɔe. Wɔpɛ wo. Ne fufuo so nam no. Aha. Hwɛ deɛ ɔkyerɛkyerɛ. Wabɔ dam. Deɛ wɔdi kura wɔnyɛ bi sɛ ɔbɛtumi atwɛ ɔno asi fi. Ɛ bɛsene. Ne suban ano bɛsene. Mesrɛ wo, bɔ mmɔden kɔsrɛ wo maame. Why? Anyɛ yɛ yɛ nkɔnkɔ mmra ɛgye wo maame srɛ wo. Ɛnra condition kɔto maame ɔna ɛnyɛ o nana. Owu a yɛbɛbɔ wo din o. Yɛbɛbɔ wo din o. Me de yɛ mmom me deɛ na makɔ mia me mene kono. Okusie koraa kɔ hɔ. Wɔkusie deɛ so ɔno ɔno na pɛ no ɔtene ma so ɔna yɛ ɔbaa. Ɔbaa deɛ wo maame wo wa ɔbaa na ne nkyekyere abusua nti ɔbaa deɛ ɔmaame agya ne nan a ɔna abɛte wo maame to agya nan. Nti ɔno ɔyɛ ɔbaa. Okusie ɔno ara na pɛ na ayɛ ne ho saa. Ba wonim sɛ okusie abɔ bra. Ɔbɔ ɔdeɛ bɛɛ bra wosi tena akɔfa mpanyinfoɔ a. Hwɛ deɛ ɔti. Mpanyinfoɔ akɔtwetwe mpena no abɔ bra. Na woka okusie wo sika ministers ɔne ɔmo atwe mpena. Emu MPs doctor fo ekuku dam. Hey. Ɛta doctor Akwasi Antwi. Ah. MP fo MP ah sefo. Ɔda me mu. Ah. Bra wa bɔ okusie abɔ. Ah. Wa mo mo bɔ bra bɛ MP ɔmo MP ɔmo pre ɔmo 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 data ɔmo ayi atɔ nsuom. Atɔ nsuom. Nti mo deɛ na ɛwɔ so. Na woyɛ president na anom wi Akwasi Antwi bɛyɛ president ɔnom wi hɔ a na ehu. Sefo so so bɛyɛ ɛbɛyɛ MP a wɔno wɔnom tramɔ ɛnom nom tramɔ de hɔ a na ehu esi hɔ a na ɔda no ɛhɛ. Hɔ a na ehu. Ɛnna ɔmo hu yɛ mo. Ɔda mi nso so nyɛ sika nyɛ sika kɔ yɛ nyinaa ɛfɛn sɛ ɛto kɛseɛ ɛto a bɛfa te sɛ dii dan ɔbɛbɔ abira bɛn na ɛnum kɔtwe mpena na wɔkusi aboa ɛyɛ kora mpo a papa. Nana. Ei, asɛm a woka yi. Nkɔe. Ɛbɛhu deɛ ɛbɛsi. Mɛtu fo o. Onyɔnko brɛbo mɛtu fo o. Kɔhwɛ wo maame. Meme Santase Akosa, adeɛ fo ntetahofoɔ mo duru mo ayanka a, adeɛ fo ana mo pɛ. Hɛ, atiefoɔ a motie yɛn, mo nkɔ so nhwɛ Chaos Films.